ushia ejoda ukoda ene efieda bia ewo Okuman live worship Okuman 97.1 ye shia me because my ye ni a na waje me say ayeyi enka Awurade. God bless you. Midindi Asarechu Michael. Midindi David. Midindi Danny Miracle. Midindi Minister Titi Bakope. Yena yetie Elder Seth Budu. Ewo Okuman live worship. No mienu ekosi no miensa. Maye ni o. Aye yinka rade. Patro Midindi Danny Miracle. International keyboard is Bakope. We are Okuman FM 97.1. Me patro ya tune every Monday, Wednesday and Friday biya nefato Okuman FM. Neti Elder Seth Budu 97.1. Eya no ashenenso. Amen. Etiefo Midiani Minister Titi Mitie Elder Seth Budu ewo Okuman Radio 97.1 ewo mayeyi ni o ayeyi enka Awurade mreso no mienu edikosi no miensa pepepe. Abraso bio say na Monday Awurade ejayen na wabie yen wa mayehu moja ediemu afusane na tetrema egusu eda abodwumi ewei sieti asia na eye Awurade na dum arapa enema yeti ase eti meni wase edi ahia bio ewo Okuman 97.1 Senya debia me no eye no me no be kambom na yesire Awurade na ya ma Awurade din so aye ne kase aka kire Awurade se oyo ti asefo Nyankopon a etumi brutumi nyina so na enbonyam nyina eye ne dia eti awiei kame ho na yampeta oti asefo Nyankopon radio ni Okuman 97.1 Ura Facebook ayo Okuman Radio 97.1 Ura YouTube so ayo Okuman Radio 97.1 Bobodi ase awie ade baako a obeye na isira aba ofie ene se obe like page no na wa share ama nipa 20 obi biara eba no modern se obese edi amani pa 20 na afei weja comment no edi ato share mani pa be 20 yes Awurade be shirawo SB anointed automobile service can tell say we o kan ho adwuma bi a bomodin Saudi we be kire mu wo maso SB anointed automobile services ewo Abriu Akuapem Christ Apostolic Church asori no enchen ye ho ena obubuto na se eye ka ho adwuma bi a bob petrol and desoka adwuma bi a wo de obehwe na omatimi aye edi ama kama bibi abeto ye omo Abriu Akuapem Christ Apostolic Church asori no enchen ena obubuto obedu ono na omo samples no eda o se dedwa okwa wose eda Seth Budu fireman say memra na wo hwe me ka no na musiesie liye emfa ema me abutirem ene ambrasiem o be hwe no ma e bibia
Eddie, I'm a friend. SB Anointed Otomba Service. I'm a two way so 0558 476979. 0558 476979. Now, when you're I can't abom. Mami, with the Eddie, Madam Ama Japa, aka young lady, and Ra, Ayawada. Now, young lady. Yami Esha Papa, the one Payamo say a radi and two panel. Sunny, I would do radi. Now, what pay a radino? A radina cosso. Now, I'll count sending tabanas. Your lady, happy belated birthday. Casapa, and I was including Yakabo and your Kuma 97.1 Yadamau. If Sabrina Brena, when he ended it way. Now, Yami Esra here, Papa. Yamisrao. Oh, Meha. I guess I can't get no. Sabri, I know at what. I can't know what I will go. That's what I will. Baby, I will be a brass to say, but I'm ready. Now, a real member, baby, I want to. We shall say, I would get when young Cassibi. Said ye. Would get when young Cassi. Ebema, a ready. And Sana. Yabe, a ready. Now, him one anymore. Eti baby awo bia me pese wo say ubie wa no say wo shira urade wo shira no shira urade shira urade mami shira no oh la sondarabo sindaraba shira urade le sandaraba rababa sindaraba me pese obi biara mo jedu mo frisani na tachema edawa bodimu no. Bless the Lord, my soul, Rabo, Sita. Hey, Shirano, what is storm, Shirano? That's it, Rabba, Shirano, Paganini, Yedi Cassia, Manidiso, Father, we thank you. We bless your name. I need you, Lord. Afei baby awo biaro me pese wodo nsa to akoma so na o ka kire urade se urade mabrabo ehya wonsa ewie mabrabo ehya wonsa mabrabo ehya wonsa ka kire urade se urade mabrabo ehya wonsa urade mabrabo ehya wonsa me kwa me bayi me no wonsa wonsa me me wonsa wonsa me me wonsa wonsa me me wonsa wonsa ewie me ne oyine ba kwesi ewo anuma ye be peje urade na ene team no anu otin ye pa ye she urade no nyam kwesi abom ti say sray na tu ye peje urade ye shira urade nobody say be share page no and them my friends and family na fe ye tuaso na ye nya urade ka share page no share money pa be 20 odipa ba Akuffo bia betimi a share amani pa be 20 na fe madwane ye na fe ye peje urade kwasi ye peje urade Aduma me tui Asia
bisa namida o na Yesu abe Enyuma mi tu Yesu kama ilo mida o muna Yesu abe Enyuma mi tu Yesu kama ilo mida o muna Yesu abe Shepherd, Enyuma mi tu Yesu kama ilo mida o muna Yesu abe Enyuma mi tu Yesu daruma kama tiazio mida o muna Yesu abe Enyuma mi tu Asia bisa mida o muna Yesu abe Enyuma mi tu Yesu kama to femo Isomjake Yesu abe mida o muna na Yesu abe nani mida o muna na Yesu abe nani bio Enyuma mi tu Asia bisa namida o muna Yesu abe Enyuma mi tu Yesu kama ilo mida Yesu abe Enyuma mi tu Asia bisa mida muna Yesu abe mida muna na Yesu abe nyaneme mida maniemo Yesu abe wanyaneme Enyuma mi tu ekrasi ni pabe disamio mida abe Enyuma mi tu Eda Yesu akaya yilo da mida Yesu abe Bishop mi tu jajo Enyuma mi tu Asia mida na Yesu abe mida muna na Yesu abe nyanime mida muna David Yesu abe odini satu bisu Enyuma Azani Yesu ataliapa mida Eda bibisi Yesu abe nyanimi Enyuma matuatu Yesu akamena go mida Yesu abe nyanimi Enyuma mi tuai Yana wabi timasie mida Yesu abe nyanimi Enyuma mi tu Enya dambi na mabo mida Yesu abe nyanimi Umuna Yesu abe Eda mani bibo Yesu abe nyanimi
Papa, amani biara, ebe babizu, mi risi sa, mi nyami gay, amani biara, ebe babizu, mi risi sa, mi nyami, amani biara, ebe bayezu. Sisa, Yamitazi Fudo, Kwasi Yamino, Amanebia, Ebaba Misu, Risisa, Sinyamida, Eso Shabiara, Ebasoletiami, Eda, Yarisisa. Yamitazi Fudo. Amani bia baba miswe ninya kuponye nirisisa ninya midai kwasinya miai enso chabia baba misu nirisisa ninya midai baba misu Sisa, ha, kwasi binyami do, au nyami, amanebia, enewia BBC, enewia bibi koso, me sisa, amanebia, right, ebe solesia mesu, ebe solesia tiamia, papa, ya sisa, ewi. Yamida, Wesley, Amani Biara, Jesus, oh, yeah, major body kissing. Jesus, yeah, major body kissing. Away, major body. Ewuni ase biara Eja padia Obi ni bebre obi Eja padia Wesiraso Jesus Oya meta padi kasi Eja padia Ewuni ase Masuchu ni beni ho Eja padia Obi ni bebre Say a child before. Gabadia, what blesses so? Jesus, I am a Japadi, a Japadia. Ewuni asembiere, a Japadia. The Bosia Penny wuni bibia kai, a Japadia. Ewuni asembiere. Jesus, oh yeah, me tapadi kasi, tapadi ay, ewuni esem, biare, tapadi ay, ebushia peni ni wushi, bibiare kai, tapadi ay, ewuni esem, biare, Jesus, oh yeah, me tapadi kasi, and then Lord. He's a rock for me. He does my needs for me. Pentecost, I love Pentecost. I put my trust in. Oh, I know that Jesus is my Savior. The Lord is a rock for me.
Okay, see. He does my needs from you. I put my trust in you. I know that Jesus is my Savior. I know. That Jesus is my Savior. I know. Hallelujah. I know. That Jesus is my Savior. I know. That Jesus is my Savior. I know. That Jesus is my Savior. The Lord is the rock for me. And He does my need for me. I put my trust in Him. Oh, yes, I know that Jesus is my Savior. Oh, I know. I know that Jesus is my Savior. I know that Jesus is my Savior. What about guessing? No boy, I will buy. It's your bottom. What can I have? Oh, my Bishop to the no foot of Papa, everyone know me down. I'm a program there. I'm here. Confirm David. Heart of Worship 2023. Sure. I'm here 29. Sure. And I'm down. I'm issue. And then what they catch me say, question you when I'm in the show cry. Yeah, oh, I bet yeah, oh, I bet Bishop, yeah, oh, I bet yeah, oh, I bet
Bishop. What's it? Yeah, Abeyo. Yeah. Oh, what's it? Papa. Awiai. Obi akuma atɔniyam. Atɔniyam. Mesi obi nakuma. Obi akuma atɔniyam. Atɔniyam. Oh Jesus. Baby awo biara no. Oh Jesus. Awiai yenim nyame a. Oh. Yamane so. Jesus. Michael. Senya urade a. Michael. Senya urade a. Jesus. Akasamri. Kaya Akaya say. Michael. Otiafo bi tie ye. Jesus. Radio ni Okuma 97.1. Enya urade a. Senya urade a. Oh. Oya mi yankunu kwa. Kwarefo. Amen. Mami, minha companhia. Atisa di gore. Osa chirada. Bishop. Sebra. Toji. Eriba. My God. Ijibo. Bira. Oyemio. Kono. Kwarefo. Bishop to church. Kwasi. Yesu Kristo ya Twumfo. Wajemi boni. Wajaya boni suani yenye. Kwasi na miei. Wamamani magwa. Asi. Wayi. Nefri. Anum no binti asiye. Yesu Kristo ya Twumfo. Wajemi boni. Wajemi mungu Yesu yenye. Ninya kupanye. Wamamani magwa. Asi. Wayi. Nefri. Oh, kwasi. Shawabi. Yamu mi fai. Yesu. Yamu mi fai. Ningemye. Nadi mata. Bozo. Adimi bonina. Tie. Utie Okuma 97.1. No mienu no abo apem kai. Awiai me pese me ni matiefo ekasa kakra. Tie niye. Se obi edi yade eba usu awie ya. Ewurade be hwa usu. Jesus. Tie niye. So obi di ade bi a enye eba usu a. Oh, Jesus. Ewurade be hwa usu. Hallelujah. 2 Samuel chapter number 6 verse number 2 downwards. 2 Samuel chapter 6 verse 2. Verse 2. Na David sorry. Na one dom a oka ne ho nyina kokofri Babel Yuda. Tie. Ewurade pamadaka afi Israel. Akwakodi atamfo nsam. Tie niye. Na Ewurade pamadaka no. Wo Israel mamu no apamadaka ni jama the presence of God. Eti ebra adaka no be fi Israel mamu no Ewurade ne nepa afi Israel. Radio ni Okuma 97.1. Na okubisi Emma Ewurade pamadaka no afi Israel kwai. One day ana ohiri David Sorry. Fred ne mrantia soldier for ene mrantia sipi esita se braso se se kofa Ewurade no nyano ba Israel. Se orokofa Onyankopon apam adaka. Wobodin a eye asafu Ewurade a oti kerubrim intam no din wo so no afri ho aba. Eti wokofa apam adaka no di aba. No odi Onyankopon adaka no si ntiase na foforo so free abinada fia ewo kokoo so no mu. Tie. Eti abra wodi adaka ne ba. Na adaka ne si ntiase na afrum konkoso. Tie die. Ye
the Uradian Yamono, Eba Israel. Now, what banner? BBC. Ebia na saa asem ne bi ato. But Urade be bless you. Oh Jesus. Na Abinadab Emayusa ni ayodi inti ase na foforo a Onyankopon adaka no sisuo no koi. Na ayodi adaka no anim. Na David ni Israel fie nyina di ahoden nyina di nsankuo ne benta wode empiapia ndua aye ne empenten ne indondo ne nsemo ne ndawro kuro Awurade anim. Share page no, kwaso share page no. Na wodru na kon ayupo bra no. Enti wodru baby wo kwan ni mfimfini ho. Yusa trene nsa koka Nyankopon adaka no so mu. Ena Yusa trene nsa koka Awurade apam adaka no So mu. Edenti no so adaka ni mu. Efrise anantwe no hihimi. Na adaka no ye fi atofom. Na Awurade bu fu Yusa. Na imfunso no inti Onyankopon bo no ho. Na owu Nyankopon adaka no. Enti Awurade kum Yusa. Ewo adaka na so mu nti. But still na adaka no ejira ho ma Awurade anu nyam ene nepa. Na David bufu ise Awurade atwe Yusa aso wo na bufuo mu. Na ofre ho din se Paris Yusa ibesine. Na David suro Awurade dano. Eti David suro Awurade. Sa dano. Na oka se ana David kai se Awurade adaka no baba sa maintain adaka ya ekuni pantiani e. Adaka ekum ni pai. Ebesi de ya ba besi bi fie. Enti David ampese. Eti oyiri David ampese adaka. Awurade adaka no baba ne nchen. Baba ne nchen. David krom. David mpese odi adaka no baba. Efise adaka no ekuni pa. Eti David say pese adaka no body a akamunya su kwan no so. But David ya adwen say obehwehwe obi a ne so nimfa so. Useless person a owo kuro nim. Ohiani wa owo kuro nim. Oh Jesus. Not to sa owuo no akakoma no. Ebia wotie me awie. At the point bi obi adavert so amra wo. Oh Jesus. And I'm a vampire. Yes, we Yesu dimu. Yes, we do. So be a man be say. Yes, we do. And your war. Yes, we do. And ya dear. Yes, we do. And ya utire. Oh Jesus. And ya soon. Jesus. And ya rawo. And man mra fear. A rather measure. Yes. Na David de mani call gat ni obididom fie. Etitie. Obedidom. Etiri fie. Edwene ne ho. And not your boy. Hey, Choboy. hey. Na obiaba no. Na Israel tentem ben selfo. Any asrifo enaba. Tiye. Ana obi sa se eyede asam na asi. Oh Jesus. Eti wo bona mane se. Oyire David se. Ya ko fa Awurade adaka na ye ba no. Oh Jesus. Na nke ye de ko oyire David fie. But Abra ye ba na ye ba okwan so no. Oh. Usa akwa so adaka ni. Ama Awurade akum. Eti David se ono ne mado so wo fie. Oya numanyam ni. Eti sa owuo no o men ko ni fie. Na mo ya hwehwe mu ano. Ohun se wo obedidom. Yem fada kan mesi wo fie. Na so wo bi ba. Aba be ku. Na Awurade adaka no si gat ni obedidom fie abosome miensa. Eti abrantie ji adaka no bi si ho. Na Awurade no nyam ba. Obedidom fie. Na Awurade sira obedidom. Adia eyo owuo no. Awurade dane ma ye sira fie nyina. Ene ne fie nyina. Awia so bi tie me. My God. Na eyo obi se wahwie wa brabo. Fiewa. Eyo obi se ose wawie. Oh Jesus. Tie sister, aduma bi a wo mu no. Eyo obi se wase wawie. But adia eye ose ya de no. Oh Jesus. Awurade de ye no nyam. Onfanya nyonyam. Baby a obi a me pese opega won sani fa kwaso. Usami mo. Eye wona usami mo. Usami mo.
My God, my God. Eti adaka ni di obedi dom fie 3 months. Na awurade hyase se osira no. Yes. Awai ni awa pagya ne nsa no. Jesus. Ade biara mu aye dia ma. Yesu di mu. Tie nie. Asama me kano. Ni obeso mu yie no. Yes. Resource member in ya. Ebia na tie abusua bi mu. Yes Lord. Yemfa wo nya hwe. Yemfa wo nya hwe. Ekrofo kwa no ma ba beto. Da bia wo je nkrofo ba. Ene awurade besi sound. Hallelujah. Ewo ho wa sorry ya yetim. Yes Lord. Nipa bi wa ye bu say we hopeless. Hopeless. But near I say not to take not pro and the Persia hey I wonder what the final Jesus. Hallelujah. Eti awai me nua ba bi tie me. Yes Lord. E ya wo say wa bra bonasi. Oh. Nipa bia kansam bia to so. Ama wonu onyam asa. Me ba pa dia ma. Oh yes we do. Umuna utofu. Ina benya baudi umuna autifu ina benya baudi masandara basutara manini uye sa obidin saka obi adwuma. Yesu di mu. Obidin saka obi awadea. Obidin saka musika sama. Jesus. Obidin saka uma. Obidin saka ukura. Obidin saka oyiria. Oh Jesus. Ewia wo Yesu di. Yesu di. Ade biara ye de ba obi. Se enyo suma. Enye yade ba. Obi ti to yade. Ni wa tia yade ne ka. E wo sunsum. No dia ba betu obi fie. Se ewia obi tie me. Oh Jesus. Na obi ato yade bi. Yade bi. Obi ato stroke bi dia no. E chire yade bi dia no. I pray in the name of Jesus. For Yesu demo. Yesu demo. Ade biara. Yes. Ya direct no. Se emra wo fie. Enani sira fama ho. Enani sira ma. Enani sira ma. Efie bi wo ho ma. Nipa nware wo fie ho. Tie. Ya divert sija die so sum die wura fie no. Naso Sabrade tiasi. Na awia yi. Oh my God. Awurade ba besra. Awurade mesra. What am I on sani fana so? Oh kadibado shana. Ma on sani fana so. No satarabo sikababa. Hey! Yeah. Awurade nyame umuna autifu. What am I on sani so? Inabe Jesus my Lord. Abadidi My God. Baby, I will be on. My son, so you know, vampire back just 2 minutes. Can you make a dimity? Oh, they are serious. Now, can you make a dimity? Kasi Eradi Yesu.
Sesame Shabre. Sesame Shabre. Ewradie. Ewradie. Sesame Shabre. Sesame Shabre. Adie biara. Adie biara. Enye. Abesue me. Abesue me. Aba me fie. Aba me fie. Aba me maso. Aba me maso. Aba me kruso. Aba me kruso. Aba me yereso. Aba me yereso. Ewradie. Ewradie. Sesame Shabre. Sesame Shabre. Ewiya. Sesame Shabre. Sesame Shabre. Bie wanu ka kire Ewrade so. Oh, le masu Roso torate. Re mama. Re Kasu kamora kaya. Sindaraba. Le marika diba suta. Ewrade so Marika rika payanda. Randaraba Sunderebe. Ewrade Sesame Shabre. Mama reka payanda. Reka tora Rebo sindaraba. In the name of Jesus. Rakayanda. Masutarababo. Masunderebe. Labado sunderebe. In the name of Jesus Christ. God bless you. Afei edmonyama nyame dia mayenti. Yes, Lord. Yebe shira Ewrade. Yes, Lord. Yebe ka kire ne se wa hwe yen so. Abedu enne Monday. Yeda na se. Edonyam biara o pese o de ma Ewrade no. Bi bebue me phone lines no de ama wo. O ba so a. Sraw na wa low radio set. Na me ka se mayeyi ni a na wa je me so se ayayi enka Ewrade. Na fa ni a wo pese wo ka enne no. Ka kire Ewrade. Eno na wiai e break akra da manimi me no ba be 0551 667755 0551 667755 02701919 and afe 71 na 0205 818748 tie numbers me ensan ana yadi eye adwuma ana yadi ye adwuma Felix Frimpong odi aba ose more fire Ewrade ebeko so aso ni ja no 0551 667755 numbers a yadi sira Ewrade afaso no eno na me bobo de ama no 0551 667755 and 0270191971 wey ena yadi esira Ewrade a oti ase Good afternoon. Maye yeni o I hear you in Ewrade. me da simini abenu di so kasafin Because your friend is foreign woman, because I say adult. o kasafin adult and then na person ka kire Ewrade awie yi Because Ewrade say me da na say. So one ma mention ada to tia nkem me da to nkem a atida na me di money. Nyame ensira wo papa na onhwe wo so na onya wo akese pa emfa ma me wo Yesu di amen. God bless you. Maye yeni o. Aye yin ke Ewrade. Me da simini abeni udi di sana okasa fi hin. Yo, the traffic light. O frefi latte. Yo. Jo, awia yi den na okachira Ewrade awia yi. Na me saka na step that na say. Na say what me so no. No. And na udi nko no be ye me. Me dan me na tena say wie. What sister? Onye me. Ewrade bekoso na wa hwe wo so na wa ya okase. Ewo Yesu di. Amen. Amen. God bless Amen. you. God bless you. Maye yeni o. I hear you in Ewrade. Minu abeni udi di sa okasa fi hin. Within the press lab, because I feel go for Kofodua fa hin na o kasa fi sese yi. Ada. Kofodua ada. Jo, awia yi enmonyam ben na odi ma Ewrade awia yi ewo maye yeni dwumadi so. Me da na say. So I show. Oma boni bi an kan. Aye yin kan. Aye yin kan di. Ewrade nsira wo na onka ho. Na onhwe wo so ema wo ho ban. Enko no nya ukasim kwesi se wo be kron amawiase nyina hu se Ewrade esira wo. Na me nka ho. God bless you. Amen. Amen. Yo. Maye yeni o.
Hello. Pacha obeji me so say ayeyi nkan urade. Ayeyi enkan radio. Me da se minu abe ni udi so kasa fin. Pastor Afebi ni ohunu ba president ti. Enti wo kasa fin. Suhum yo. Abona ba so aya de pa je me start no pa ja no more. Mo. Wo Ba so. o ti yo mo ni afona wa ba fi. Yo, Mate. Hey ya ne ba. Na fa ma ye dia. Esubato. Amanfo ma ye ni. Powerful. Bye bye. God bless you. My yeni o. Ayeyin kan radio. Minu abe ni udi ni se no kasa fin. Me patro me di ata me ka se free people ase. Ata o kasa fi ketase. Awie en monya. People ase. People ase. Mo people ase me da ase. E da na o ka kire urade awie. Oh, dear me ka kire urade awie ni se me dana ase. My God. If it is 12:30 mu bedu 1:30 mu na ye ya sema kuma mu ma. Enti na me to nyom sa ese me so me radio na wo ye worship. My God. Me ka kire urade se me dana ase. My God. Na de wa ye no nko so anye wa ya bravo mu papa nya me nhira wa. Wonso onhira wo. O ma wonye kese. Amen. Wonso nya me nhira wo na onhwa wo. Amen. Emma wo ho ban. Omma wo nyetire. Awurade ma wo nyedua. Awurade ma wo sre ade enida. E wo Yesu di. Amen. Amen. God bless you. My yeni o. Hello. Ayeyi enkan radio. Me da se minu abe ni udi se o kasa fin. Me den di bala me ka sa fin ko fe dia nkrakan. Yo, kofodua nkrakan awie monyam be na odi ma awurade awie. The American radio say radio me da wa se o ma moja di me mu kusane. Bibianto me ne me busafo. Anu kuto na me de ma radio atida a ni wiye na me de ma radio. Awurade nkoso ana onhwa wo so woni wa busua. Amen. Sanse wanye boni anti awurade nhwa wo so na omo ho ban ma me e wo Yesu di. Amen. God bless you. God bless you. My yeni o. My yin kerade. Minu abe ni udi se na akasa fin. Bidi Antoinette. Me ka fi Amanfo. Antoinette kasa fi Amanfo. Awie monyam be na odi ma awurade awie. Bedana se. So wa share me. Awie we be radio ye to ka so ye worship. Ye throw line na. E coin na ye so. Ye baby. Mo. Ngami sure. One ya de fiti ineda ekwe monko so ma mo radio no na akoman 97.1 na awurade na mo sorry so ebe no ma bebre e de amawo ene wabusuafo nyame enhira o papa. God bless you. Me da wase papa. Amen. My yeni o wantimi anyina so obetimi afre 0551 667755. My yeni o Ayeyi gawra be. Minu abe ni udi ni se o kasa fin. Me pato me ka sa Akropong. O kasa fi Akropong yo awie en monyam be na opese odi ma awurade be na o ka kire awurade awie. Oh, me ka sa me se bia me anyam. Ebi se so for o ka se ye mpega yanka no. Na me se wo se dada. Na me wo ha o ka sipa di me se upriti no asesa ma bra bo ni mi bibia. Asesa wa brabo. Ani bibia nanka ewo mu no. Na ni wo mu no. Oh my God. Me say na ko wo tem chifre. Wati o sufre. Me bom paye ma wo say. Jesus. Amen. Eja wo nsa wo te say no ma bia tu bia fi mu no. Awurade nkoso anyo bambo fon kama wo. Na afei o wo sha ne ntaba na se. O mie wani mu kwan. Na onsi wachi kwan. Me say kom de to so say. Won srade amfi obi nchenta. Na Amanfo mo be ba wo aba be fam ade. E wo Yesu Christ. Amen. God bless you. God bless you. 0551 667755.
55. My yeni o. I mean, sir, Mini abenu did this out Kasafi. Felicia, how Kasafi Okugwa? My radio on the Daddy, oh, yeah, we worship now, and I'm a Benjamin. We are more than but who you the dear and Akuffo. We are not from my God. Say, you worship me now. Somewhere you are to come. The bumpire says, I won't think of you that. Now, Radibama went to one corner. Now, I'm me. Oh, better than I say, who now Radian Monyambeka also. I will yes to him. Amen. God bless you. God bless you. Radi, in Central Yankopon 0551 667755. Yes, say a Radian Monyam. I will coin Sonkoso. Tianye. Na awurade aye nyansambo akwanyame a ohuru achiradie na waye kwanche dunsia ose abrefo ono na wiai yeshira no na yama nidin so 0551 667755 anase obetimi afre 0270 19 another 19 and 71. Now, so bet me afre 0205 8187 and 48. Number C Mubiara Ofra. Ya bema kwan na wa hye Awurade enmonyam na wa hyira no. My yeni o. Ayen Kenyame. Me da se mini aba ni udi se o kasa fi. Din the Faustina no kasa fi Akropong-Akuapem. Faustina o kasa fi Akropong-Akuapem. Enmonyam be na wo pese wo de ma Awurade den na wo pese wo ka kire Awurade awie. Esa me ka kire nyame se me da na se bebre woni awa ya mayen. Opo no pa ahwe me fiti. Me da na se. Awurade kwaso anoma ho ban. Amen. Na omma ne ntaban nkata wo so. Amen. Psalm 91 says sa wo fam me hu yi meche wo. Eti wo fam Awurade hu nti Awurade enye wo na ohwa wo so e wo Yesu din. Amen. Amen. Nyame shira 0551 667755 0551 667755 and 0270 1919 and 71. Ubawrama no wase Awurade din enmonyam. Awurade a oso na okron na ochen ade nyina no awiei ono nkuto no sefata. Efa afrefo mienu na me de asi. Efa afrefo mienu na me de asi. Ha afrefo mienu a me form no na fe me de me phone calls no e de asi e wo aha no. Ha Rose Ejapa. What's a God bless you. One so nyame enshiraw papa nyame enshiraw na medical catcher say me ma happy belated birthday. Ha obi ejira homa no so ma me mfa na nimo nyam ema Awurade. Hello. Maye yeni o. Ayen Kenyame. Me da se me nua ba ni udi sa o kasa fi. Pacha me kasa fi Akropong me den de Kwendalen mo enmonyam pe na o de ma Awurade. Me de Awurade asu se wabua me ma me na wa hwe me abusuafo nyina. Awurade kwaso ano onhwe mo so na ommo mo ho ban. Ade biara Satan be chiase obe direct se emra mo so no Awurade mena ne nhira emfama mo ensimu ye na ensimu kra ye e wo Yesu di mu. Amen. Amen. Thank you. Thank you too. 0551667755. My last caller and I'm a fan na fe ma sorry. Until last caller and ba na fe me do wasi 0551667755. Baby a wo biara no. Awurade pe and necessary ishira no. Na yamani din so na ye yen din kase. Awurade pe and osese yeshira no. Senya Awurade a anke dai ni yeti se wufo na so Awurade adum nti ene yetimi asori a awiei edabudumi kira radio so amenemo
edi nkɔmɔ a yɛhyɛ awurade animonyam ɛnyɛ awurade a anka yɛwu enti ne yɛhyɛ awurade animonyam sɛ awurade yɛda wase yɛhyira wo yɛma wo din so yɛpagya wo yɛkorɔn mede ba bɛsi na masɔre so SB Anointed Automobile Service menka nkyerɛ wo sɛ bɔ mmɔden sɛ wo kaa ho adwuma bia no wobɛbɔ mmɔden sɛ wobɛba na afei ɔmayɛ ɛde ama wo sɛ ɛyɛ adwuma bi a wɔka ho petrol and diesel car deɛ bɔ mmɔden sɛ wode w'ani bɛkyerɛ mu ɛwɔ Abiriw Akuapem Christ Apostolic Church asɔredan ne nkyɛn ɛhɔ na ɔmo butu na ɔmbɛhwɛ na ɔmayɛ biribiara ɛde ama kamakama awia yi me ne ɔhene Bakwasi ɛne Jack Bishop ɛna awia yi ɛka bɔ mu a yɛpɛgya awurade ɛna David ɛnso emiamia keyboard ne so ɛna Benjamin ɛne Michael ɛnso egyina akyire a ɔmo mboa ɛma yɛpɛgya awurade midin ɛde Elder Seth Budu wobɛtumi afrɛ me fireman nyame ɛnhyira wo na ɔnka wo ho na ɔnom wo na ɔnsɔ wo mu na ɔnkita wo mu na ɔmfa ne ntaban ɛnkata wo so ɔma animonyam ɛmmra wo so nkosi sɛ nipa nyinaa bɛhu sɛ obi a awurade ahyira wo mede wo si a na masɔre so yɛbɛsen ahyia bio bye. Remu muaso ahunu a menyaye wɔ Safari Valley Eco Park in Trail. Minua, afei ma menka me remu muaso ahunu a menyaye wɔ Safari Valley Eco Park in Trail. Emra yedu rock pɛ akwantifo akwankyerɛ